Nhyehyɛeɛ so Ɛnyɛ yɛ drip fɛ. Asɛm. Yes, na me madi mpanimfoɔ bi ho yaw na agya yɛse ɛkwan na ɛhɔ makɔ so a o, wɔn sɛ yɛde ama me papa mi bibia Joe Shop, Joe Shop so te the same lane. Oasis hɔ na. Ɛhɔ a na ɔte o, Cozy Lodge. Ɛso wɔ wɔ so wɔ. Director. Ɔyɛ adwuma wɔ ha nti. Nti baabi a wote, yɛse wo ne yɛde am na kwan da so da hɔ. Joe Shop, yɛsɛ mo a mo ni mo nkasa nkyerɛ no na deɛ o deɛ obi koraa te sɛ wote obi na kwan ayɛ si a, ɛnna woyɛ kyɛ yɛ koraa na ayɛ de ade so yɛmfa nkyɛ sika no yɛbɛtua. Nti contractor, me mayɛ madwene sɛ from next week anɔpa biara mɛkɔ akɔbɔ ne dan no mu aka kyerɛ ɔkyema sɛ ɔnkan sɛ assembly member aba ha, yɛsɛ kwan no ɔna ɛbɛyɛ na I daworo. mean, yes. Mɛyɛ saa akɔpem sɛ da a ɔbɛba Ne so. kwan so a. Nti Ɛno yɛ contractor ade. Joshua, saa na mayɛ me se mayɛ me sɛ mɛ start Monday. Mahunu koraa mkɔ ase ka kyerɛ n sɛ Honorable Poma aba ha, yɛsɛ kwan no ɔna ɔbɛyɛ kwan no asɛe. Baabi a mɛtena biara so, radio biara so mɛka ho asɛm because ɔnyɛ small contractor na adwuma so ɛfɛ na wahyɛ daa woso kwan dam na ne fie ne fɛ wayɛ to akamakama bi o. Ɛyɛ. Na wagu hɔ no kakraa deɛ wagu no koraa ndeserve saa kwan no. Yɛne yɛ prɛko na fa bɛtum ten ɛnam na obi a ɛba ne ɛhu sɛ yɛba hɔ, ɛwɔ so mpanimfoɔ ne nam hɔ. Nti mɛsrɛ Mr yɛfrɛ ne sɛ the Regional Urban Roads Director, Nana Atapoku, me nua no, me dea no, Ata Nana ɔhene ba. Ɔno nso yɛ, ɔno yɛ. Metro. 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 Ɛɛ. Sɛ ɔka regional. Ɛkwan na waka abɔ ɛn sɛ mede ka ba. Nti no wakyerɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi bɔ So. sɛ ɛyɛ metro asɛm na ɔka because Dabi, yɛka Nana yɛ wobɔ Nana regional yɛnka urban Kumasi roads. asɛ wo pre drip, me pre asphalt ɛna wo sɛ wowie drip. na wobɛka wobɔbɔ engineer. Nana, nti sɛdeɛ sɛ mimi deɛ no, deɛ yɛ different. Wo pɛ drip, drip wɔ district assembly maame yi o deɛ ɔso si wie a maame so wie deɛ wo pre drip, me pre asphalt. Asphalt ne drip na sɛ ka wo bɛ wodi bi tu mi kura na ɛtoto mi ho ankɛ wɛ wo pɛ ɔbɛba abɛyɛ. Joshua ɔbɛyɛ ɛyi na ɛta ha yi. Director Joshua ɛyi ɛ ɛyɛ friend sɛ yi bi tumi na ɛta ha yi. Ɛnu aso wadwi adeɛ yi na ade nam so na ɛyi ni nam so ɛ director wei so ɛyɛ adwuma. Ei. Oh. Opoman construction nyɛ adwuma. Nana, na wɔtumi yi from ha bɛyɛ to ɛyi no ɔbo ase no mu no, wɔyɛ adwuma. From Kosi Lodge to Atinga Based Junction. on adwuma a wayɛ. Ah, wonim adwuma na wohwɛ asukɔ adwuma yɛ a, wonim asukɔ adwuma koraa a ɔyɛ no wɔ asukɔ hɔ, ɛnyɛ small job. The expansion of two bridges so ɛnyɛ agorɔ. Mimi deɛ wɔyɛ sɛ mesi mi kɔ fie no ma ehu na mɛtoa no wɔ n'ayi Na hɔ. Wa confirm sɛ ampa yɛ de ama no a. Saa na mete koraa kyɛ. Provision bi a yɛayɛ, provision bi a yàtí financial bia ayi bi a. Na provision yɛ sɛ yɛde ama wo deɛ, yɛ wɔ anim kwan wo deɛ yɛ ɛyɛ dɛn sika no wɔn bɛtua. Aban de o ka. Ɛn aban de o ka ɛnyira ɛwɔ so hɔ na wote. Nti sɛne ɛkɔ ayi Joshua paa, director osi yi kwan yi na mpimpanimfoɔ paa firi Nkran ba ne yɛbɛhwehwɛ Joshua na waborɔfo yi aba na yɛnam kwan wei so ba ofie a sɛ nyɛ fɛ. Director, wei deɛ yɛde ama ahwɛ ne ɛbɛyɛ mam na pɛ drip no ne fa kotwa so nsa. Dabi dabi, Nana, drip no wode fa so ɔmo ma yɛ ne seesei. Ɛno deɛ me maka wode ba na nti sɛ yɛ o na adeɛ wokɔ ka a, yɛne wo bɛko. Yɛbɛto aba na ɔmo de drip ɛbɛfa so nam kotali yɛyɛ a saa taa wɔn koraa sɛ me against it, but ewie yɛ tutu yɛ akyɛkyɛ obi ama. When you are telling o brother truth a Na minister quota ka ɛwɔ so. Quota wɔ so ɛna ɛso no. Ɔmo kɔ wae. Ne yɛ wae ne nyinaa na ɛnyɛ no korɛ na anyway. Ebi wɔ hɔ sese a, ebi wɔ hɔ a yɛ irritating hwɛ. Oh yes. Ɛnyɛ no korɛ saa. Hwɛ, na ɛne me mekɔ sese fa. no ɛne sese deɛ na ɛyɛ dabi deɛ ɔmo twa yɛ na awoka ɛne sese deɛ na ɛyɛ. Oh, sɛ ɛsɛ ka. Ah. Tie ni ye, tie ni ye. Ɛsɛ ka. Na sese no ɔmo adwene nyinaa ma ɛsɛ kwan no koraa Na sɛn. da ne manhole. Oo, ne nti saa nyɛ no korɛ na de nyɛ mi nam Na ɛdɛ nɔm kɔdwi so. Aha, ɛyɛ nyɛ election. Ɛdɛ nɔm kɔdwi so. Nyɛ election. Yɛsi ebeyi so na ɛso na MP na abɛgye o twa mi ehu sɛ ɔkaka ba ne yɛde adeɛ gugu ma ɛno ano akɔ yi kotare nyinaa firi so yɛka ho deɛ mo. Ɛsɛ sika nyɛ n'adwuma yie. Ɛnam kyerɛ sɛ yɛ a na ɔmo yɛ no ne bɛnya effect because saa time yɛwie no yɛabusa tio tio koraa ka se yɛayɛ no sei deɛ yɛmfa gravel so nyɛ dɛn ɛngu so sapit ayi no bi koraa kɛkɛ ɛna ɔmo gyaa no sɛ yɛa chippings no bi koraa kɛkɛ so. Enti yɛbɛsɛ menim sɛ Director Joshua bɛba abɛyɛ ama na sɛ ewe deɛ sɛ wɔanyi ase sɛ ɛho ntɔkwa na mbɛyɛ baabi a mɛtwa akɔ baabi a baa menim sɛ ɔno deɛ kotare bi tumi ɛtaa. Nana, memfa akɔnyɛ so na menkyia. Ɛho sɛ nkurɔfoɔ nso twerɛtwerɛ ne ayi baa kama. Ɔmo sɛ Nana wɔ hɔ no, ayi sɛ ɛhɔ ka ho S line. Ɛsla wɔ atos. Ah, sɛ me me Ɛka ho. me ah, Yes, ɛka ho. sɛneɛ Yes. ɔmo so kwan no nyɛ koraa. Ɛsla kwan. Abra Hotel to Roger Montessori School. Oh, Yes, yes. Sir John. Ɔmo nya abotire. Sir John. Yɛbɛba, yɛbɛba bɛhwɛ. Ɔmo mi ewie Kumasi akwan, yɛwie ɛbɛhwɛ nkuraseɛ no, o deɛ mo nto mbo. Eti wobɛ sɛ Ato ɔkyerɛ nso. sɛ wobɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ayi ɛyɛ asokwa yɛ kurase. Na asokwa ti pɛ ne nhyɛ. Na wo asokwa na ofisi asokwa asokwa tam asokwa ba yɛ na nhyɛ so wɔ yi. Monyɛ, mo deɛ, monyɛ, monyɛ. Asokwa nyɛ nti pɛ ne Mesi tam nhyɛ. asokwa ba yɛ na nhyɛ so wɔ yi. Ah, na nhyɛ so kwan da aseɛ kɔ yɛ ato. Ɛnɛ ɛnɛ na China fo, China fo ama ɛyi nhyɛ so ayɛ nhyɛ so na nka mo nhyɛ so na yɛ bom di. Yɛ deɛ Ɛde asɛm no. tete yɛ ne aborɔfo. Ɛde asɛm no Ɔmo aka. kyekyere Kumasi. Na wɔ asokwa ba na wɔ asokwa yɛ ka asokwa bangolo wo na onim. Wotena wate Ɛde asɛm no sɛ aka. wate sɛ president bi aba abɛda asokwa da. Ah, wɔn dada. Mo ne kwada so. Mɛkyerɛ wo. Na mo mo adeɛ kyɛ sɛ mo aboro nsan dɔɔso Mɛkyerɛ sɛ wo. kwada so. Asokwa nhyɛ so deɛ ɔntumi nfa nto. Wo kura onim. Abosan dɔɔso kyɛ kwada so. Ah ah, mo asokwa deɛ abronsan dɔɔso sɛ kwada so ɛyɛ 7. Na nse kura na ɔmo sɛ akɔyɛ 9 ase sɛ nhyɛ da nnɔɔso bi asa. Kwame. Kwada so afro sɛ ɔyɛ. Ɔbisa Kwankwakye. Kwankwakye 7. Ah! Na sɛ na ɔma bɛsi station, ɔma si 3 bi ato ano akɔyɛ 9 ase sɛ. Ɔ ne yɛkyɛ kanea ne akyɛ ne pɛ. Na wei o o. Ɛyi. Ɛna wo deɛ no dɔɔso sen. The whole Kuma na Kumasi na ɛne he. Ɛne nhyɛ Ɛsɛ so. ɔmo na China fo na daroma. China fo. Sɛ sɛ China fo no koraa na ɛsɛ nhyɛ so. Nhyɛ so nti sɛ. China fo na ma Ɔmo na nhyɛ ɛsɛ so no ayɛ koraa fɛ. m'ani abere ko paa. Wokɔ kɔhwɛ China baabi a. fo no na ɛhyɛ Kumasi sisi. Ɛsɛ Wokɔhwɛ nhyɛ so. wokɔhwɛ kea pia na ma nhyɛ so ayɛ nhyɛ so. By the way, menkyia Auntie Maggie. Monday no na Auntie Maggie di ne birthday. Opoman. Yeah, onya o ye onya. Wayɛ biribi awie. Yenya nyɛ. Na Sunday na nkeɛ yɛ, but ɛyie kakra ba me wife no fie. Ah, Asante ne ayi Africans. Yɛma Sɛ ɛyi ne koboma. Yɛma yɛ maame ɛyi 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 Mede akɔ- happy happy belated Mede birthday. akɔ on the 9th next But week. Sir John, Auntie Maggie, Ivy sɛ mi nka 76 Ivy sɛ years. mi nka kyerɛ ɔne JB sɛ ɔbɛ organize ɛyi bi na ɔbɛ bɛ invite mu ama mu aba. Auntie Maggie was 76 years. Yàtí Ivy yàtí. Ayi city bi o. Na na wakɔ Minim ne. no. Ivy a wankasa wo ma ɛhyɛ ne birthday. Yeah, well, Ivy ɔne hwan? Ah, deɛ sɛ kam di show nua o. Birthday kam di show. O mi anam sɛ ne ne ma. Nti Auntie Maggie, Auntie Maggie, ma yɛ 76 wish yeah, me was wish. nti Nana o deserve Auntie 76. Yeah, Auntie Maggie abre. Auntie Maggie. Me papa free him 34 years ni. Oh, I Me wɔ 51 years. Me nana me yɛ panyin. Me ne nsa time I'm about 16, 17. Ɛna nso na ɔha adwen. Nana nyɛ me nkoa. Na ɔyɛ Mɛma stubborn. Mɛma 7, ɔbaa baako pɛ. Nti wo deɛ sɛ nka me nkoa na me ha adwen afa toɔ. Na me nua baako ɔyɛ abusa, ɔmfrɛ no Wanege. Me koraa deɛ meyɛ time Wanege. The problem kɛseɛ pa akoa wei de ma nipa wɔ no. Nti wo deɛ Ne nyinaa gu Auntie Maggie so. Ne nyinaa yɛwɔ fugali wɔ hɔ, ɔno edi m'akyi na ɔno deɛ ɔdwo, but Sir John, sɛ ɔno faa me ne me nua Wanege ne life anka fie ɔnwo, ɔno ɔfaa me papa, ɔyɛ TikTok, ɔno ne nsa bɛyɛ sɛ me nsa mmienu, ɔmo a ɔmo nim no, but ɔyɛ din, ɔmpɛ ntɔkɔ. Respect I see. Na yɛn a aka no yɛama yɛ me maame deɛ yɛama no problem, na me koraa deɛ na kyerɛ sɛ nana o de bia meka sɛ politics deɛ, obi a ɔbɛka sɛ politics mmoa me no boa. Nana, politics temu me, politics maa me tee no, because afei ɔyɛ biribi a na ɔdwen effect cause na me ha adwen. Asɛm o. Ɛtumi du baabi maame tumi yɛ sɛbi sɛbi te sɛ bɔdamfoɔ na ɔdi akyiri so ntɔkwa ho nse kan a whole lot, but Nyame ayɛ bi nti ana Mama Esther saa ne nwom no ɛyɛ me dɛ paa. O deɛ na ɔdeɛ ni yɛ buju bante ana na. Nana nyɛ izo ti Auntie Maggie abrɛ. Ɛ ɛ wazege ne. Auntie Maggie abrɛ, mɛma 7, ɔbaa baako, Dead Irie, Dead Irie. Dead Irie. Sɛ me rap Ɔkyeame, Ɔkyeame Kwame yɛ me mate, Ɔkyeame Kofi Exdo. Wɔnya producer o. Mo Kaba na akɔ ahiti. Yɛ friend sɛ ancestors. Hey. Nananom. Oh, yes, oh, oh, na sɛ mi nom nyinaa yɛ. Ancestors. Oh, I see. Benita nom, Froggy eye ne Ɛna sɛ ɔno kwade ne. Kwade yɛ makɔla JJ. Kwade deɛ sɛ ɔno mo area hɔ. Kwade yɛ makɔla. Kwade ne din di John Jerry Anaba. Na ɔte Santase ne producer na ɔyɛ no ɔyɛ Kaase ni guy. Nti Kaase, nti John Jerry Anaba no, Kwade no ɔntoe no ɔba stage a na din a ɔde ba yɛ JJ JJ because of John Jerry Anaba. Nti ne din a na ɔde ba stage no so JJ ansana na life no nipa rem a whole lot. All these guys. Ɔmo a ɔmo yɛ nyinaa obiara anim me. Ɔkyea me mma yi, ɔmo hu me nnɛ a baabi ɔmo bɛhu biara. Mema wo sound ana? Mema wo sound ana? Dabi dabi sisi. O ka mema sound na ka. Wode ayɛ adeɛ baako. Ɛmmerɛ ne bɛba. Oh, dabi Oh, nana. sound. Yeah. Ayinom book back party riders. Oh yes. Nana. Dabi dabi dabi. Wode ma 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 mi wie nana. Book back book back party riders nananom exdo nom nyinaa yɛ me nkurɔfoɔ. Ayɛ nom ayɛ a lot of programs. Ɛwɔ Golden Tulip, Dan City Hotel ɛne ɛyɛ whole lot. Nti nana nipa abrɛ. Nana yɛmfa ntoɔ biem. Nyame yɛ adom a. Kame ma wayi o. Dabi mo deɛ ma mi wie me nyɛ sɛ amere bɛfi me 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 nkyia no ma mi nkyia kyɛn ma mi wie nana. Fato so fato so. Nyame yɛ adom a mekyia memfa akɔnyɛ so nkyia papa yi sɛ John ɔsɛ ɔkyia wo paa wotie mo so papa. Wow. Commander fa fa wo deɛ. Oh yeah yeah anɔpa send a message.